And for where dear a new product from OMB recipes here, dear baby. So na obi beka so oh where then na mama fufu bebre wo dwa so na nso di fufu abeka ho nokre. Se wo hwe ye din egu ho na Oat Plantain Fufu. Na me obi a me di fufu, nya se me di fufu. But the me hu ni se ne na me to ni bi no. So aha na starch content na Dalston dodo. Che se wo de Makola kra se ondi fufu a to de bi obetwia na apesi se twachire. Udi nso a na bi emu bi ye fumu eye akroko ni ade. Ohu se oje ho anje. Ansa na me bedwen ekwan a mefa so a metumi a creative ya ebeboa me ne magusua. Me hwe ya me creative aboa me ne magusua ansa na me ne mu nyina eba abeche. Nti eye bibi a adwuma akom. Enya da kura adwuma. Nanso me danya me ase won pempen so de abedu. Nti me sire me kan for the man. Ebi a diabetic now the normal fufu now sugar level cause wa me sire di ye die bi enkan fra me pacho di wenkwa bi na test sugar level on the day na be dia lansi ti me kan for the man we yan so a we kwan na do veggies ni ade aka me sire